abara bomu afutu nyamsum wani da so ade ni de abro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Sompa ba ebe sunima oh fide no to Sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada ifisa gudie mu nsemo ubenya abrabo mu nsemo ubenya nyamsum mu nsem ubenya anije mu nsem ubenya enumpa na kakuma ubenya yamai mu amanyo sem ubenya osumpa di bra ubenya ni nyina ubenya Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema ke fiapa Abo nonsia adeshima maye mamunyina atsheni mama kwaba Sompa 106.5 FM Accra eso enie anopa nonsia na nakojo Jessica Limited kase bo ene brewie dru se esesa yede esomwo ensama wo a echebu ewo omeyi emu eni amahodo so ena chese yede eba besomu no na hye nso se na nakojo Jessica Limited wo mo ene kura yase den eho ena dansie enwoma nyina headquarters ewo se edan no wusie na obebo so eho nadoa cement plywood wires ne niam agodo makacho se na nakojo Jessica Limited de ukoho no mo a adomo eda no sunti edan no hyase obetimi awie kona kwoto niam a wo ho no na entumi emwa enkran ni kumase branches no Wamwa shita ewo baby ya ukoto nyama no so a ni asan de aguka mu e de akwakoja umpe wei na upedie yi eye 0204 355040 0204 355040 na jaroma ena yede kase bono ebremu anopen samagodu a edimu akote nu bi no ya wo bete ene se tamale ababeto justice esiade Yeka akodia wodoɔ ya etumi pre nipa emani ye yi a ɛhɔ na dodoɔ no a wo mede fa penifo akasa ɛwɔ ho University of Education Uniba wono mo se o mo kyerɛkyerɛ ne bi a woti nananom wonse do na yesi onu woni fie no atentene ne na wono mo hwehwɛ Sara so na FDA adwumakuo no wo mo asizi eniama hodoɔ bi a ye nobɔne a emabunu wo mo de ho ahyem ɛwɔ memu ɛho amanebɔ ewo kasebo yi emu ene ye bebo na fe ye wura ahyentia na ahyentwiade mu empenifo a eda ka adwumaku ahodo na no e de atoso se wono mu a wonfa mra ne nya adwuma no wonfiri wo mu ko NHS adwumaku no wo mo so na ekasai se ensesa ahodo egu akwan mu se de be ya wo mo nam kwa bone so ejiji sika ensem fata edifiri ayarefo nchen no won betimi atu ase ene afoforo bi na ka ho ne de to awo se anopa na nakojo Jesi no nsiabre mu kase ebo etwa no ho afiri Sompa 106.5 FM Accra domino enam Sompa 93.1 Kumasi santimantemu afi ayiko 100.9 santima Agya to mo nso nam ho Paris France abrochima mu no adamfo pa radio takwa atoyamantemu Sompa 101.1 FM sada ena Sompa 103.3 eno yetakura dia wonma wo bunu nyina no efa firi Sompa 98.9 night market wa alaji be kwa na bro sanum NFA Sompa 106.1 FM Eyabuno Eastern Hincruta Chimai. One more one cransa Sompa 90.7. Watopetia meko kafra no no hwa. Afi decoder no so Sompa FM ye jinem sa franka no.
and akọ Facebook no so a Sompa 106.5 FM Accra ensemi nyina da ehọ na wo fa free na yabo na boade akọ to www.sompaonline.com and nso benya bi no wakenkan anopai wakenkan fo ne triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa mene menuaba Adwoa Asare Abusiafo afeyanji breka se bono nchemu ankasa enie mentifi domantemo process sahene eye ACP wisdom lavoy opanyini edi atu dwase sesi ade obatamale ene ne mpotemu a akwakwa yese etu ahodo ne akode a empepi wo mutimi edi nyuma bone e wo mpotemu no agentre ha ya ne tituru pa wo mutusu se eye ntokwa ne mentime ho ase ampepi ya na esore e wo boko ene ne mpotemu Wachese wo mse sa ha onyinai e wo hode na nso aprosifo awiata so paso wo mbere eye nhyehyɛ sonko na bambo mu nsɛm de wo ma yire mu pampe e wo empotem ho ACP wisdom lavoid nsɛm wo nyina etudwa na ya bra oman soafo ya wo hye efisem eso Owura Mohammed Muntaka Mubarak etu anamon e comment fi do mantem se wo kwa kobo apro wo ho na wodi nani ahwɛ sɛ de nioma esifa eko opanyini enkasa yemu no wodi tudwa se asoye efisem so womo aye niema ene hyehyɛ dodo no ade agu akwam sɛ de beya wo mbɛhye sɛ omanfo a etiboko tamale ene mentifi do mantem ho de a wo bambo ebetimi agyan na so wo kyerɛ sɛ aprosifo nso womo ama womo ntete ama womo nkyerɛkyerɛmu ahodo a kwan ya ombefa so adi dwuma e wompotemo sanse boko ho de enye de di kan nie enye de toso mienu nie wo hono mo a obete se yesi wogya mmom na kyese wogya ene gu empotem hono mo a enye tribe we ya na ye tribe we womo se sa ntokwa no akoso ache emfie bebre womo aye de ombetimi bia enso e kamia kwa se womanfo no womo ntefo enti sesi ade aprosifo no womo ani abrese krodom de hyehyɛ ahodo agu akwam se de beya wombetimi ayi sa wo ha no nyina edi afri ho enti sa hyehyɛ no a osoafo ne ko ho asɛm no wose wom ne Youth Employment Authority YEA4 na edi sa kaso bom no na wo mo hwese wo mbefa omanfo dodo no a enye uyi bambofo no edi free ho no mo a emaburu no so wo mo be ma omanfo dodo no training se ne be ya wo mbetimi agiragira miaye ahodo a se bia wo bi de etuo anasa akodie bi free baabi ba besia fa ho no makɔ baabi a wo mbehwese wo mbesi sa nipa kro no ekwanti wakyese we ne betimi aboa ama bambo ho nsɛm agina brane e wotamale boko ene ne mpotem ene bambo semia na suapon a wonom wo simpa mekire University of Education Uniba wonom nso akeka won ho no wode krata tenten aba abonten na ebi apie aba bedru sompa boboa no na wonom se de ebu wo mapre pa yese wo mo benfo baako ya wo kire suafo ade ema wonom twa wie san beye nepa e wo man mu a adonyefo bi je ne nkwafiri ne nsem ewie wo mo sansi na mu e wo no na boboa no wonom hia bibia emfiri Ghana ha titru na bambofo nsem ene wonom hwa atentene ne so atentene ne na wonom hia na krata wonom tworo ya Yura Steven was say a chian ene Dr. Bernard Tutubuahin wonom nsahase no ena chachefo eche se no kwasem ne Professor Moru Adem Koku Amedeke kwan ya wo fa so eti nananom wonse do ene ewieye wonom si no ni fie no womo ehwe ni mo se empanimfo betimi ade wo betimi bia ama wonom a won ho bo mu ye betwe womo gina mrem sese womo bo posi dom no wonom abaso pa ene adwuma so na frede wonom abo ama yenya obi a wosusu se wonim ho bie na wo kokomu a wo bo ama hwehwemu aye adwuma nanso womo nkoso ama emu mpi na wonyere won ho nyo se de beye na wombenya donyafo ni nyina da ede wonom abangomam na eno achi atentene ne atumi aye adwuma na wonom tworo kratai ene wo kyese wonom ginyamedi sada na emra ne nchiama wo mai Ghana de no nso wonom gidie ena afi wo mo arehemu e wo posi sadom no ene wo mai atenmu adwuma ni nyina nso emu se wo betumi aboa ama atempa aye adwuma
Omei adwumakuo ya wo mo ne behwesese aduane bi beba bonten anan no mudie beba bonten a ebeye ama omanfo se wo mo ebedi yakwo wo mo yem no eye Food and Drugs Authority ya etwaniti awa efre no FDA na wo chie wie na nya sankuma kora ewo enkran ene ne montene so wo mo akosizi shisha huduo ni enobone a ne titu emabunu no wo mo enom ese wo mo abrabo na wo mo echie mu se shisha ne de na no odem papa chese biaye bia wo bewura kona bia wo befamu no omanfo wo matwesi wo mani wo twini mi no waje muku ha wo mo chese sa de no yade hadwene 15 brands en wo mu esizi ye afi bonsam tawa tobacco yi ebi enu so buburuja na cigarette kura de chese yenka potem ahodo yes ha operation yi ekoso eye kwabenya Islegon Abeka Fadama Tabora ene Atimota no wo mo chese mienu kura bi de wo mo ko ene mi so wo mo no wo mo nya tip of ntem se FDA fo ba ho nti wo mo koduru ye na chese wo ma tutututu bibia mu skata bibia wo ho no mo a odasani kura ente ho na ababa wo Jimaima Odonko wono ene ye penyinipa wo da tobacco product department ano e wo FDA wo chese sa ne mayi a ekoso yi wo mo bohu dewura bo se enya de pa enti wo mafo entwe wo mu emfamfiri ho ni titu kura ne wo mo a wo mo ton ewo Ghana edwama awodo eso wo mo say se product bi ba bonti na FDA fo ensan hyase a mo kwabrani bi ankofa ma edwamu se wo ba beton enso da bi krom ha de wo mo ntefo wo be ko geto awodo ene kura de bia ya ye didie ene ye nonom nsanji ye ni restaurant ne keka wo se si ahisha no ye mfere ho biem ase de ya de pa emrama ho kwan se wo mo entwe ewo krom ha enti wo be ko paps awodo na sisi emrantie ne maba wonanim wo mo nom nsan ahodo no wo mo twefra FDA fo chese sa de na ekoso no de enya de pakura na sesie no wo mo ayire adekire ene adesuamu tentene campaign ne de wo mba yiri mu krandan se de be ya o mafo behunu se empo wo mo ka se emrama ho kwan no wapomudin akasa akura no eyade a ha adwene enti se wo de hu kose bibi eti sa mu a ya na ha adwene na FDA fo ne krakra mu won krata ya wo mo de ba yem no wo mo se wo mo be stress wo mafo mu wo mani na ho wa wotem potemu a ye tonton sa ne ma na wo ho me pa acho hu bibi sa kone kobo FDA fo amane na wo muntu anamo emfanfa hu de wakasa edema true driver senior yura ya bema na GPRT adwumaku no ase na wodi ne dwuma we hyenkani na wo mo de aba beto so se de petrol ne nteso no atia aba bedro ha mu nche mudu nwotwe ene ekirepom yensa no abano ashayire kete se wo se enteso ba titiri ewe ya se ntuade anim na GPRTU ya true driver senior wono mo ka ho de enteso no wo mo de aye adwuma na so kama ye se besi sabri ebinum mfa nya adwuma o wo mo abomi mfi taduku ma ekwawie ekura dra ne bi de wono mo ye se passenger for so wonte so wonte so a wo mo ntua otime de wo mo free secret brankana wo do wo mo kwa yi wo san de wo mo free yi ebesi wo mo secret bio a wan hwe petrol a wato na so ni nyina mu no na yewura ya be ma de to so se wo mo no de ya ahyen kan adwumaku ahodo wo mo wo ekohye hyase no wo mo de abamra no so ateso ha mu nche mu dunnum no na so won ma entete so no fakase na ne ba bia waafo na enti se wonam na akoforo wa ne bi na wokase wonte so no so wonte so a posi ni bi eben wo utime etia ne na so e mo so ni ne panchi ente sa so na se ye ekuoma ne bia na wade porto wo mo e de amaku mpanimfo na no jada na de tu jase ame ya adoma enra me meda no driver for ewo my Ghana hay ne che commercial transport operators no ye nyina na mfu na abafom kwa mu chichemu dunwotwe achipo miensa me che 18.3% ninti obi ahwe na onyi ne case kaso se ne be ya o manfo no so ho be hen ha o makakra na ya tese edimu enya ade a o mode sa ehye ne eye adwuma eno no na ye ka kire Ghana fo nyina say ya tickets cabo no so eninti se wo frosen na senkani ni ti wonimu a kwache wa pim na beti onte no wase a ye report ni ma adama fo mpanyinfo ba bibia wo behu union panyin bia no report no ma no na mo se ye kwaso nso na moko na union panyinfo bia ni ho nso a ene nso police bia wo behu no kwache na wa bo police ni na mane na police ni na hwe ama pepepe ye aye adwuma
One and Amansa Dinkuta home Edema True Driver Senior, Uriah Beman. Every was a passenger for a draft will be Abomusuje, one more carcass of Fibinum Diachra Mono, or Besrada, Monhead now on Fanche. Ghana wɔ adehyia yɛadrama fo no bi adan saa subanbɔne na di akyerɛ mu nyinaa akyerɛ sɛ ɛnyɛ subantaba na ɛnyɛ adramafoɔ nso ɛnhyehyɛeɛ no deɛ di wɔ biem yɛn nyinaa nso nim sɛ ɛnyɛ adramafoɔ no nyinaa nso na ɛjoin ne union ɛno nti ɛbɛtumi aba sɛ ɛyɛ saa ɔmo a ɔmo nhyɛ kuo bi ase no bi ɛna ɛdi saa nsɛmmɔne no ɛyɛ asɔre kuo bi hɔ a ɔmo de ɔmo sɛ ɔmo nto aba koraa ɛnso yɛyɛ yɛto aba no yɛnya to wie a akyerɛ sɛ ɔmampanyin a yɛbɛyi no nhyɛ ɔde Uriah Bema Yakasama for Edema True Drivers Union, one any 2 year free. Bunu Regional Manager Emma Apumdi NCHiba Atnaye NHIS no eye Ura Isaac Amponsa Bedu opeyinu dia tu dwa se mpenifo a eda edwumekuo no anono wo mo den hihye egu akwam se de beya wo mo adwumayefo ya ayarefo eba yaresabia wo mo efa kwa bone so gigi sika edi free wo mo nchen no wo mo ebetu sankrofo no nyina ase wo se we ni betimi aboa ama obi wo hono a wo ba hospital kura esanse sika krabi no okitante ene wo betina fie obi wo sika no kura woni bi kura enso bia na nko wo betimi aba abagye ayarehwe wo abra won hye da entue sika kese bia na wokita NHIS card no ebi nanso obeba no na adwumayefo no bi ene sese wutua sei ena consultation ye sei bia kura na consultation no eye free so nipa no woni munti no wo mu esisi wo mo no wo mu gi sika ya ensem fata efri wo mo nchen opanyini ede nsemi eto so mpaka sie animu a na eye nhyiamudie bia ekoso ofedi kan wo review meeting ewo Doma district office ena Ora Isaac Amponsa Bedu ede tu dwa se wo mo anya brese krodomo a wo mo hyehye sa niema no ase no wo mo ebetimi eyi ni nyina ede efri ho nipa bebre kan nsem bebre efa ho about yekwa no magister am say eyade e ha yi pa the CEO aka ho asem new CEO a waba Dr. Asare Bambo Dana kuma so yi pa how I see and reduce to the minimum change me eliminate to the minimum say obi ko be bia e be gini ska say ita health insurance ne say emma scheme no any so adin no a ye nyina ye hwehwe say ye provided and I say ye dey apomden papa edema yinuanu a sebi previous and omuni bi na osan ko na ye san ko je osan ko ani teku ani te say from Fasudia ye prefer scheme no ti ye hwese be yi sa bi ni na afi ko na scheme na fa no prefer anti ye guduma ye no so kaka challenges so ho bet me fi say na de ba kwa evidence say first no na cut me wo kwa be 1 year ni ye twa na me ka say e ka e wo ho e wo scheme no na epia ye facilities no any service providers ni na ka e ka wo ye ni e ye 1 month ka eno no tam ni nyandu ya ebitua e Ora Amponsa Bedu amane nkasa ye no anso ho no mo a wo kyese obadoma hinkro ene ne mpotamu a adwumaden ya NHIS for wo mu yenti wo matimi register no padodo no a ede agu National Health Insurance no eso enso adwuma ne so wo yese o manfo nyina ba o maba so wo de o maye ne ho na ye kwa anim no kota ya aka no wo mu be ye adwuma se de be o manfo wo mu enyanfa wo mu ento nhyehyɛ no so no wo mu ede wo mu beto so Doma Central, I mean, say we compare last year first quarter to this year first quarter now. She share you know, nipa was say making sure say register and so NHI card no so send a bear so na number no and I say figure say 5 year juma year amanabo so amanabo in the sense last year figure na o compare this year so figure I feel year juma na mana traso last year then mutina year bo mama to me that ye yeah feel nyina yes say Ora Isaac Amponsa Bedu ene ye Bono Regional Manager Emma NHIS na dwumadie kro no a ase ena Doma Central Manager ya ono so ede dwumakuo no ano opon Yeboa Felix enso edi tu dwa no kire se
no credit eye ba ko pese national health insurance ne nkrabata e won potem ho mo ye adwuma papa na mo made ba ko ma hye ne nso hu ene se o ma fododo no a won potem ho no mo a NHIS ne kra wo mo ntiase enti ye ka se wo mo be register ne afa wo mo nto so a wo mo hye da ehunu mfasodie bi asebe e wo so enti wo mo be ma enkyerɛkyerɛ anu aye den e won potem ho yenyina ni se teamwork e de nkunimdie den eba se ye wo ha se adwumayfo yi enka bomu e wo yentam determination se empanimfo ama ye target nti epese ye do target no afi ya so kra no adwempa ne ahoframa pa ye wo de madomaman se de domani bia benya ayarve abra se bi oni sikampo no na se wo se ye bomode so nti so be ha da bia de echa ye to radio so show so mini abrampa no show so ye cheche ni amanfo abeti ade na se afi ye ntrafa ko ye move to rural communities ye konkron kitenkite no na also so ya kwa register amanfo enti me gidi say put together no aye adwumaden enkabomu ahofama pa adwumanfo a health insurance ha ewo na etumi amaye boye ho modern sa just to say about 2 years ago the whole region ye top here onipa yatini ni sesie yi eye Owura Felix Opon Yeboa wono na akọ Doma Central wo ye panyinipa woda NHIS ano ene ye kokofodua epromantamu wono ye nsiesie adwumade bi ema aban Ewura Pani ne krachefo pani e wompotem ho nyina de won ho gimu ma ekowie nananum kra aboboa no ma nana etutu ne ntuma gusu na hemfo nketro nyina ekobi ebi kura praye na ebi kura sekantia na wono mo ye de ese wo mo ye sofi nyina tetetete gotem nanso we nyina no ebi no bom mfi tandeku enya adaje tena wo mo so to mu kan won nan to so na no na wo mo ye nsiesie ni wiye no MC ya wokofodua se wasamansafo ni nyina enne wono mo kwa kopie eye asambiri badwa no wo manim na fe wo makwa ko yi nsem bia no de ntia na na so de fi ahemfie na wawura ne ntuma gu afani kafufu ahye atwe praye pra na wo de wo se wo betena wo so to mu na waton bibia san penkwense e de agubotom na ni nyina mu no na yewra Ransford owusu won ye MC wo kire de ntia wo masama safo yi. We see how best we can solve this problem once we have to pull down structures. Where we have to pull down structures, we cannot sacrifice life for others to also benefit. So we're going to make sure the right thing is. We are inviting them to the assembly for them to also explain to us as to the reason why they could not be part of this exercise. And if their reasons are tangible, we see what we can do. If they are not tangible, we make sure the necessary punishment is given to them. We have to sanction people for them to also realize that we cannot just sit home and think others are going to do for you, and after finishing you will come and then come and open your shop. We are not going to tolerate environmental officers to post sanction notices at the various stores. Those who didn't know that, we invite them municipal assembly for amicable solution. I should be happy because if you are having this exercise and you have your whole chief mind taking part. Ene a woti ye e aban krachi pani a wo kofodua Yewra Ransford owusu ya boache kaneden ho ena e chese da sebre kwakubu aten wotoso miensa manhene na nkasa etisi mu bi na wo a wo hye na ase na ase wo mbade ne ene won bepie badwa no anim wo mada amanti ya basesia abusia sene so ema yese na nakojoje si company limited wo mo ena de edansie hu ne manyina aba wo mo ekura yasene sara so ena secure sanitary pad oba bebia bechia mehwa weresia na eye secure mansa enka bi wo bebia ye ton amoase bia na onso etimi efabo wo ho eba ye dane ye hu tewu ye ba ye de nsam aka no ebeto aso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji
say 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran ba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na ba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na say 21st clinic still wo ye sciatica expert agofia hey brand new no edi na taro sa hu e fra no ahomeka heat patch se wo ti yawo e wo ho ba bia na wo de atare so e me tie wa bi na do bra wo si ehi pain enye sister na yasi ari no na oda ho no enti we de patch no na sister J ahomeka heat patch atare wa yasi name a few minutes and you're ready hey bra enye me so be power after construction ya na me back and me neck pain ha me pa no na ma me papa e de kutia arthritis and body pains and jejuma say ahomeka heat patch hey bra ahomeka heat patch no ayi aduma pa me feel heat bi abra me de tare no afa briti awa bi mo please na do me cry I told you so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, any arthritis and quadia. You should ahomeka heat patch. What the herbs and oil. It's a ginger and cinnamon. And I at a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Pharma George Accra, Palace Pharmacy Accra, Buakwa Pharmacy Takrad, Knock Chemist Takrad, and Malarigo Pharmacy Tamale. The BFL 0599 802297. FDA Ajigadin Kratuatum. Kweko, msawaye she. Na kwa manani. Na so ebony showa baso. Malehonsa Pello. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but the also got as a condom. Man of way, Electroland Abeja. Near the Munamuni, Pani Swabo. Wait, Thursday, 10th April 2025. Why you show room for fun? Master teaching man, so you didn't Roma, sorry, Dino, and that's a backsword Nidia Nimshe. Property was Samsung, TCL, Media, Nasco TV, AC, fridge, gas cooker, washing machine, deep freezer, home theater, microwave, blender, kettle, rice cooker, and then Yama Papa Kahunina. Now, when you be, it can for Baku 50, ebenya 15% discount. Any achedie, it's your brother Tadie. Can who now say now? Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obedient himself a prostate. Na baby omutimi ye screening ema huni ye etu asia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anase a kidney, a liver problem. Hofa baby and adwoa. Na the friend the premature ejaculation no a. Be maybe a woni odofo akwakwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. E ma ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi na wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adwoa kidney problem prostate die eye Endpoint Homeopathy Clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben Angel Educational Complex no na Accra hanso so die wo mu giamu ankasa e was painted zebra friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic obi an ebe kire for Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic wo mu demufua. Na ya obayi a wada forma so ne yafunu emunumuni. Oh, Mr. Entry, also. Abusia yedamo se samwenya adaje atwen ye amayen akọ aba na ye kai wosena na kojoje si company limited anopa no nsia kase ebo e wo Sompa 106.5 FM so na ye de esomu no yenko ye nim e wo ensemfufuro emu
Mwase bejeni ya wojina mu edemo omanfo wo New Job in South abato empeso so kane so na oyeso afo abedi ekira wo hye edwedie eso onunyanfo Michael Ochirebe fi en wodi etu jase nye no kreda se aban ya etiso NDC ene omampani John Dramani Mahama wo mo ena ahye Abogri Road project no ano wo se obi biara obegina baabi akasa asem no na enye no kre na nsemu entemu ena MCA wo mpotem ho owura Ransford owusu buache ene Central for the train command wo chem say o NDC aban dia won ba ye niema o adwuma enya senketwa e wo New Job in South abato person so a saa Abogri Road project no eka enwuma hodo a aban wo mo eye eno owura Ochirebe fi e dia babetu dwase wo shampatem awodo bi ti se na mikrom sempoa miensa Morovia apenkwa mal 50 zongo honom ene miaye bi bemben ya ede di pefe SNPP aban no September afimpinu ene adronu 9 en wo mo ede saa contract ne emaye ya mpenifo ehwe se wo mbetimi aye saa kwan na eba ne sen na NDC aban aba wo mo eba beji credit no afa owura ne se esemu a MC no kanu no krebia enim ene ma yenko suhum MC yo ho enananom ena aka bom na wonom akodi afasha efe ne se kwaside ewo nanapoto so sabere ma aye kofi ya wodikan na eho ena aban wura pani ma melidia ohinewa ede beto so se woni nananom ebekọ na akranna adoma boase de beyo na mampani research agenda no ebetimi aye adwuma na wo mo research a na woni nananum nyina na eka bom na wo motumi aresetie na so bi wogitie se ya den kabom ne kroye a ewosumu ha eti anima tumuman betimi akọ ne bose asase so aye nyina aye hwehwe iti nanane ne mpanyifo mesre entete ya watetemi eno emu na mede afa a mede inkunibie se abafie yi enti mesre se bi piara ewo ho se mo de ba beto assembly nanim na ye nyina aye ne mpanyifo abom esiesie sumuman ye no eno ene ye hwehwe enti me ne mpanyifo aye party executive any assembly nyina suhu municipal assembly na ya kan se mu se na bi enkoya ya sere mu se mo be man ya so ate e bi bebre wo ho a e bi wo ha ya ni nya den eni so na so madaruma any ahemfo a e di tampotam minti ye nim se mo be twen ade ya ba so na impunti obiara esese suhu ye nya e wo ye kom ha no madaruma nti e be man ye nya medamo eno ya ban wura pani ya wo suhum epremantemu Honorable Lydia wahine wane kasa ye na wiye na wahina owo suhum osabere ma kofia ye odikan osabere ma de beto so se ma me aba ne wo mo abeka bomadi afahye wonka hu se we kuru no ba na we nananom ba pipo enti bibia wo beye no wo mo ne no na e yabom we here Adwoa and say ava distancing yourself from us. After no na ebia ohwemena ho ayesapoya because in our here the remember no sana na mu o say they didn't na you say all problem no ababa I have been na ababa because if I say ebama things are more party here. Now, 5 months, those are matter, or more matter. And now I said, make me Osabari makofia ye odikan na ate se okasa ye ewa kweside ase bra Honorable MC ekosra won yanko obi man so America man emu na wotwe wieye na akwakwa ya reho pa ebusianfo beka ya abrantie ya ye freno George Floyd emfishia enum pepepe enie se prosini bi etietia ne fa hodie so na nam ne nsa eso ma abrantie eto nanom ewo ensiedo ya afimpinu eni edunu na sa reho semi esiye ewo America man no emu asem no baaye no omanfo dodo no akasa editia ese ase woye bibini na okopie mu ewo broni kromu a ekwan ya mpepi ya no mo fa so omutietia fa hodie so ne popo ye ni kire wo sa de racism no enya de se eya ade ebeboa kura nam so ema omanfo dodo no a
sorry tia saa anamon no aprosini no ya ye friend Derek Chauvin wono otu ye ma George Floyd eto nananom ewonsie do na enure kosiada ena abusuafo ene wo manmu ni nyina ehye emfihia enum fan de ema abrantie no se ekwan ofa so eto nanom wonsie do no de na eye areho nti wo mu di nhwirei ehye da ye osomsronko ya Reverend Al Sharpton wono ena edi enimu ma wo mu eye sa ufusom no ene abusuafo timu se no wo mawura huye papa nanso ade ba ko a afri sa areho semi mu aba ehye nkura kakra ene se America mampani ora Donald Trump se si ade enam sa asem ye si ye emfie num ntino prosi adwumakuo ya wo mo ewo America wo mbesa kira niema mu pa wo mu asebe wo mu ye dwuma ensem fata ne wo mu ya entene ne mfa mrakwan mu ye beyi sa ne mari nyina edi afri ho no mu wo mu qualify ye ya fom wo prosi mu ye be class ankofori nyina edi afri wo chese wo mu be hohuru prosi adwumakuo ni mu ankasa se de be ya sa rahusem ya esi ye emfihia enum ya etwemu no enya de se ebi ebesan esi ewo America mine emu ewie ebusia yenyina amanone nsemi esue na anopa na nakojo Jesse Company Limited no nsia kase ebo no yemfere nyina ensi enfamo makache o se adansie hu niema de froni chiremu ewo honom enam na nakojo Jesse Company Limited ni nyuma pa ya wodie enti wo ma sheda adonate trailer kese ene track tin ye free sentio still for ho ene de amana sam mana bosobode afimpinu ni adrunum yensa ne se ba dansie dia opanyini no bone homoden pa enti kone koto iron rods no wo honom koto roofing sheet no wo ho cement na Adwoa plywood huma wires bia ya efa dansie hu koto makacho so koto nso a ye de guka mu akogya obabi akobia free wuntua kapre umpewei na opedien enkran eni kumase branches ni de bubruja 0204 355040 0204 355040 secure yenya kape na sese mani nyina yenya hotoso me pacho bosumi akwantu no betwa na bibia timi akonkan horoma wewese enye se obesore efra akonya so na afi odandan wachi apam pacho hwemachi mama wai se bibia ya okay a hwemachi mama simanu mu bia na opese o check pese bibia ho da bi se we use secure sanitary pad we ye safe enya de se obeha ho e woniema bia it is a leakage bia nim na wings no so na taban no etre esan wa enti efanim fra chire tare baabia kama secure sanitary pad de me pacho edoso ewo adwama so ko ne kope bito ewo bia ya yeton sa ne manyina enye wo monko a na eso yasene Empire Remote Party Clinic eka ho ebia na eye mrebuo num sanum emunyaro wo nyina wo mnetimi tu ase awo a wo nwo dwunso twam de shell signboard ho aspenters kwan no so ena afi kumasa ahenema kokoben ehonso wonse kan wonom ena yadwodo ye didi good Agya special local foods enuane no de wo na boche ase de hu bi o TV so ayohia chi nyina da Agya na wo hacho atomic hwa transition achi ho ena wonsa kan wo na ebi afi no waso afidie de somo no bi enese utagefo wo monkura bata wo University of Education Unibase enwe mo feko ne atentene ne na wo mo pe enam wo mo professor ebikoje ne nkwan free ne nsem no Sara so ene ebo wo amane sementifi do mantemu panyini pa wo da prosi adwumaku na no se wo mo bayire niema dan krem se de be ya wo mo de atuo e batamale ne mpotam no wo mbetu ase ensem nyina brodo nchu no uko sompaonline.com bra wabo www.dedikanya yabo ni nyina abo de akwa akoto ho decoder no so ye mfiri so ye da so agina so Sompa FM afi 93.1 santimantemu Sompa Kumasi ehwa dabraka yefa ho yefa iko 100.9 Sompa 101.1 takwa na 103.3 takura de 101.3 doma hinkru 98.9 bora hinkru sunyaye na 90.7 yankransa 106.1 etechima de enwa anopai wakenkamfo ne triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa mene minu Adwoa dabon Adwoa Asare na ye sorry suino na ye nsore sokra ye dani ye hu kakra bi na chese Ghana today enkrata ahodo ya aba de obon krata no ye de hu moboso nyina ebebrontimu afidie no enna heya